Say bema or shame you bet to me ashame ye may be crash me fearful into all power really. One power really say beme a me quay or ye me slowly and I was slow me. And one said bema was come me. Baby ash me bush fearful into all power really. It's a motive and as I junior or kita or the power in an akasari wrong. Obi ono ye gay akasa no dia wo ye na akata ni na wa be na make am sa awanwe na akasa no etimu po bang na okita na de ba awanwe be ma ne be wo etimu po a de ba awanwe from the beginning dia wo say na ote e ko di baby no ohun say na sa ni kunu o ye ote say bi o ye gay o fam ma echi aha no o yes sir nti na me be say make am say oba no eye mpai bo. Abusiame mama kwaba edeba live worship so ena no pay na ne ye woni ma pa bebre ede mamo na ansana ye befua nko adoma hinwa nanim no ene ye woni ma miensa ene ye de ba mo akwan mu nima bi ekoso ewa aware mu a ha adwen papa ya emma bebre efa nima mu aware mu na esign for better for worse mikunu eye big man mikunu ewo position ewo baby say ewo politics mu ewo asori mu ewo etwum say excuses for no reason eluti omuti na no so a omunti mi emma out emma meka ne womu kom ewo aware mu na ne sa asem ne ye beka ho asem na ye wia ya tuaso akọ odoma hinwa nanim eluti kan ye ho na ansa na ye be hya ase no na me introduce me guest for today no my yekwohwe video no na yentie ensem no na ye ba ya pensem me boni dia obe sorry obie ni no Ghana ha oye very prominent ankasa owoska enimonyam so de okute bi odi mu so ankasa obema ogina ne na so but on say our room say me do me kuno me pese me lucy no ye kwa sorry all right me yenmi enu nya ya sorry mpanyifo enti no na me chese ma ware mo ya sorry mpanyifo me pacho an o wa sorry amikom enu so ye popular church pa na chese ma ware ni mikurem me do me kunu pa na me pese me lose no because 20 years is not an easy journey. Okay. Enti no me kunu ka so ntimi ni me nda normal no ewo mse na na mo sha se no na ono da normal oni me da normal enu na ono da fa baby akoso kuma na thank you enu na fa baby fufuro bi baby na ade ba kwa na me show ni se me pese me kunu be fa mechi because ono nko na pese me ne tina kopim se mewu enti o ka asem no na ye me den me to me so nko kan che sofu bia enti no say ade na afere so bi na me ferry on him na me pese me lucy no enti afede na ye den ma me oh ena yes mo o ferry enti na ade share wo ho sa enti ukunu twin protest sa fe eni mo ho no we use anti afa so use we tiri ho no no ena open ye ohima me no ti hakara me to me ntina ye unse ma chia me ho because afede me jitu ena na fa auto ai ndukunu fa acho den unse ma ferry so me anything enti na chese o chase se o fa auto nko ana so fa auto no asafo ani mo nte obotokro no free ani na etire nyina acho me to nko a otunko na fi o fa ai na de aguso kuma na se ya na ense ba o se on pebio enti na ase unse asema anu edu eni so enyan enti mi tese mi hu obi a mekwa akoka kire no mi hu me ma mi o me papa mi ntimi nka kire mo no se mi a mi na wuni adamfo ohe ma me wadamfo ba mi kunu e obi a ompen na mfusem enti madamfo bi akwa ntimi mba me nche enti wuni wadamfo bi a ni ho nkomo mpo okay na fe man kwa man no da fa out me man kwa ina nti how was the experience say you do to no service me a banker me to me na se me ko ejuma chese me bre me so a hospital so a me ferry because me ko doctors ni nyina anim
omunim mikuno the way mikuno tino me to me ko kan che doctor bia say inti hospital e dey na aka che o mbisa say dey na ayo to ade na aka me chantro inti as a doctors no kwa they are not convinced inti me aso na me pra me ho odo ba ko nti na ne me kura musa na ohima ade ba ko eye meja te se me ko ejuma me ntumi ko antena se as I told you me ya wo hu ya papa rade my brain I say bilum so almost enjoy you now. They want to enjoy be. Oh, him, I just say the woman mean to me. Oh, say I'm not used to me a Christian woman. No, you be a me bomb pie a prayer warrior. Na me yes I do it. Just say me dream one. Me see Kafra. Me nim ne ya me to me di me who ko share bibi same. Me kunu kra just say what's sa. Me worry no ntisa kra. Me nim ne ya. It me money to me. Ebe yes I don't know. Me to me nka so ye gay and I say bibi but who couldn't see on pair. I don't suspect him to say what I say ye gay. And see I feel the edu baby no. Be me ya on me da famichi no. I feel we catch me say unto me name da famichi bio afono no. Na sembe ni. I feel the opese ye friend ba mi enu beka ho na ye nyina ye say friend no threesome. Oh, threesome. Oh, do you sister have a? Oh, mama, break. Kafra. Oh, Kafra. Mamma, me papa, yes, I know what to tell me. Kafra. It's enough. A wook no person was a foul. A brave for us to come on. And this means, inti. Me ofiana, to say, okay, no, my dream one, I mean, would you mean, yeah, and I be say, me bomb by a chair, I say, Raddy. My way, no, who hear me. Inti me, into him up a jaddy, send me, oh, sister. No one at the man about you. Oh, me dear, Buffy. Oh, Kafra. No, hima. Inti, the ofia no do mobile, no. Inti afe yeah. Me feeling fine, but many day, my wife. Our back wa me koye. See madani me ti wa me just me enye me. But you say you are not yourself. I'm not myself. Oh, Kafra. Me just say me ye cause itinansi kwa me to me kwa sorry. In tron kwa na me church of because me hu say my enya me boni so enye me ya ware na we just say dey twa ma work and say o to me yes I do when you have o say o to me ne mentina bio oima say go bebe nyina cha pe want to me no want to know you tell me like it mean kona bema bay say ma hutu enu ponye problem but bema bay to kro wa say nyina so nyina it is over say me here the what traumatize me into him ma be say see me busa Ghana for say then na me nyam pese me court me ni lawyers akasa but me hu me nye me too many bia na enya wo fair say wo be court na ye hwe wani na wo kasa nsem we nyina how our society no be hu si afa trauma na makomo no sisi ade I am ready to spill everything out. And you said any sembi because me to me and a bear man was saying me so jime and to see me person me bonus so do also chia maker me compensation also pattern me na compensation ni e betimi apapa 7 year wo dey say o ma mechi na japade nyina just say also chia maker ankasa because what harm me was say me life me tell go me to me internase Yo, I say Ochami, I want him as some kind of sin and that was someone and Untinia, Yenia Baby FM. Ya, whatever ever two at 2 FM program. So now we are young soon, a beer baby kayansa, and no, and a nayajina so now and net ye the guest of the show, mommy evangelist Patricia Crunchy, and your man for evangelist Nibu. We evangelist Papa, and a neck, what about church and Simu? A son said, well, no, why you worry me our worry for years. And when you near airport, our room, what's your warrior say, when you what
is marriage. And to ono and obetimi any akyerɛkyerɛ nneɛma ni so. The reasons nti a ɛma akɔ nneɛma bi mu saa. Nea nti a ɛkɔ so a wɔn ntimi ma abɔnten ɛma mmɛkasa. Na kame ho na yɛnkɔma yɛ maame Patricia Akwaaba. Maame. Yeah, Akwaaba pa. Hi. So yes, yɛagye. I mean, just say, yɛni agye sɛ nnɛ waba abɛka yɛn ho. Na ɛyɛ na yɛhyia aware mu a wɔware akyɛ mu akɔ aware mu akyɛ bi sei na yɛn a yɛnkɔ mu yɛ no yɛn a yɛpɛ sɛ yɛnya experience efi mu hɔ nom na yɛn nso yɛde ato yɛ kotodwe anim sɛnea ɛbɛyɛ mmerɛ no so na yɛn nso yɛwura mu a ehu sɛnea yɛbɛtumi de atotototo yɛn akɔ yɛn nsa. Maame wohwɛ abayɛ yi asɛm yi a yɛtie yi sɛsie yi nneɛma a wɔfɛ mu aware nti nneɛma a wɔbaa ɛfɛ aware nti ɛdeɛn paa nti na ɛsɛ sɛ ɛdeɛn na ɛma ɔbaa ɛfa nneɛma bi mu se ɛwɔ aware mu. Joe, me da se samre mi chia otiefo nyinaa. Obiara gye wo so. Yo. Nea mepɛ sɛ meka ne sɛ ɛnɛ nkurɔfo bebree mmaa bebree kɔ aware mu ɛde botae foforɔ ɛna ɛde kɔ aware mu. Na aware nso nyame na ɛyɛ aware. Ɔyɛ aware sɛ ɔbɛrima bɛfi ne na ne n'agya nkyɛn ɔbaa nso saa na mabɛbom ayɛ ɔnam baako na mahyɛ abrabɔ ase. Na ɛnnɛ no nipa bebree ɛkɔ aware a ɛnyɛ nyame yɛ adwene na ɔde kɔ aware no mu. Ɔkɔ mu sɛnea ɔbɛnya nti ɛna ɔkɔ aware mu. Sɛ bɛrima no wɔ sika nti ɔkɔ akɔhyɛ mu. Sɛ bɛrima no ɔhwɛ ne obɛtumi ahwɛ ne yie ma bi koraa so ne fiefoɔ nti ɔkɔ aware no mu. Wankɔ aware no sɛ bɛrima yi a mekɔ yi ɔyɛ nyame suroni anaa ɔsuro nyame. Ɛno ane sɛ bɛrima no wɔ sika ɔbɛhwɛ me beebi aso me busuafoɔ nti ɔkɔ aware mu. Nti motive anaasɛ adwene a okita ɔde kɔ aware no ankasa no yɛ wrong. Okay. Nti ɔkɔ mu na nneɛma bi sisi ɛte sɛ ɔbo no bɛrima no ebo no anaasɛ bɛrima no ɛyɛ no ayakayakade a ɔntumi nyɛ dɛn mpɛ mu ɛnka. Ɛsiane bɛrima no tebea a ɔte sɛ ɔyɛ nipa kɛseɛ sɛ asafo mu kora ɔyɛ sɔfoɔ anaasɛ ɔyɛ evangelist anaasɛ ɔyɛ honourable ɛno nti no ɔntumi nyɛ dɛn ɛnka ɛsiane nea ɔbɛnya nti no. Nti mmaa no bebree wɔ aware mu ɔmo su bɛyɛ den sɛ ɔbɛbie n'ano na wayɛ dɛn waka ɛsiane ne n'adwene a okita ɔde Ɛwura aware mu. Na maame yɛka aware a ɛdeɛn paa ne aware. Aware sɛ na meka mfiti aseɛ no aware no ankasa no nyame na ɛyɛ aware no. Na nyame yɛ aware no sɛ ɔbaa bɛba bɛrima abrabɔ mu na wabɛbata ne ho na ɔma yɛ honam baako na ɔbaa no ayɛ bɛrima no yɛ dɛn ne boafoɔ. Saa na nyame ɔyɛ aware no. Nti nka aware mu mpo no nyame mu no kora mpo no divorce mpo ni. Nso ɛsiane sɛ nipa su ɛne ne ban a ɔde tena aware mu a na ɔde kɔ aware mu nti ama ne bebree ma ne bebree fi aware no mu. Na afei nso no akɔnɔ a mmarima ne bebree edidi mmekyi ebi obi nso wɔ na ɔware sɛ ne yere wɔ hips. Ne yere ɛyɛ kɛseɛ me deɛ mepɛ ɔbɔɔso. Nti aware no ekɔ so na ebedu beebi ne bi ɔba na yare. Ne bi a ne so abɛte. Ɛnyɛ saa na meware nka mepɛ nti megyaa wo. Na wasate yɛ na yakayakadeɛ. Obi nso wɔ na ɔpɛ ɔbɔɔ yɛ dɛn ɔno nso yɛ slim. Ɔwo baako mmienu wie no na wasesa ɛno nti no ɔyɛ dɛn ɔnware bio anaasɛ ɔbɛfa wɔ ti akɔfa ɔbaa foforɔ. Wɔn nyinaa na yɛka sɛ ɛnyɛ nyame adwene ma aware no no. Aware no sɛ bɛrima bɛgya ne na ne n'agya hɔ na ɔmo bɛyɛ nipa baako na ɔba no ayɛ ne bɛrima ne boafoɔ sɛnea ɛbɛyɛ a bɛrima ne ti mpɔ anaasɛ botaeɛ nyame de maa no na etumi aba mu. Na sɛnea ɛbɛyɛ a woso ɔbaa no ne wa nyame ɛka sɛ ɔba bɛyɛ no no bɛrima no aboa ɔmo ayɛ dɛn aba mu. Ɛno nti na nyame yɛ dɛn ɔka yɛ mu sɛnea ɛbɛyɛ a nyame vision for the two of you ɛbɛba mu. Nti na nyame ka ɔbaa ne bɛrima ebom sɛ awadeɛfoɔ. Na nyɛ sɛ ebi a nea wobɛnya ɛnɛ anaa physical appearance nti na nyame yɛ aware daabi. Nti na ɛbɛyɛ nyame purpose will be established on the earth. Na maame yɛda ase na yɛnhwɛ biribi o. Wɔawura aware mu wodɔ wo kunu. Ɛno nti nea wo kunu bɛka kyerɛ wo sɛ ɛno na ɔno pɛ
ɛno na ɛbɛma n'ani agye wo ho biara no sɛ ɛyɛ nyame mu anigyeɛ kwan so wɔ sɛ ɛnyɛ nyame mu anigyeɛ kwan so koraa na ɔyɛ wo kunu na ɔyɛ wo tiri nti no ɛsɛ wo submit to him ana yo me da se ɛme sɛ nea woka no so no bebree kɔm saa ɛtɔ da kora no a yɛkunu ɛsiane sɛ ɛdi mu anim nyame nti no wo no ɔbaa no ebia wo ne nyame yɛ nyame akwan na wokunu sɛ fa so na wo so me nea mpɛ sɛ meka ne sɛ ɛwɔ sɛ wode ne yɛ de ɛkɔ mpaebɔ mu ɛsɛ wobɔ mpaeɛ ɛma wo kunu because wo a wɔyɛ ogyidi nie a ɔyɛ ɔbaa no wontumi nka sɛ wommu kunu sɛ nea ɔka no ɛnyɛ nanso wontumi nyɛ but fa ne hyɛ nyame nsa ɛbi sɛ bible sɛ ɔhene akoma da nyame nsam ɔno nyame tumi daadaa no te sɛ clock ɛbɔdan no nti sɛ yɛ saa na fa ne kɔ nyame anim na bɔ mpaeɛ ɛnna ne ma ne bebree a wɔre ɔmo bɔ mpaeɛ ɛnna ne bebree ɔmo wɔ da ne adeɛ ɛwɔ sɛ wosɔre ɔbaa awarefoɔ wobɔ mpaeɛ ma wo kunu ɛbɔ sɛ decision bi kora na ɔyɛ ne nyɛ nyame akwan nyame na nim de wɔde ne bɛfa so na watwe n'adwene abɔ ne nyame nsɛm nti nneɛma bebree ɔmo na ebia yɛ kunu no ka sɛ yɛnyɛ nso yɛ nyame akwan a the only thing a menka sɛ disobey your husband and I say mentie wo kunu fa ne kɔ nyame anim nyame na nim de wɔbɛdane n'akoma no ama nea ɔka no ɔbɛgyae ka anaasɛ ɔbɛka sɛ afei mɛnyɛ saa bio nti wonka sɛ bi a wo kunu no ɔka sɛ yɛ biribi different menyɛ ne de akɔyɛ ntawantawa ba fa ne kɔ nyame anim na wode ne answer na wode ne bɛkɔ nyame anim no I am sure sɛ ɛnyɛ the very first day na wode ne kɔ nyame anim na ana saa asɛm korɔ na wɔpɛ sɛ anaa de kɔdeɛ ɔpɛ sɛ wo submit to him no ɛbɛgyae it will take time ɛwɔ mpaebɔ mu ansa na nyame ayɛ den atie awɔki towards that enti na no wobɛka sɛ wobɔ mpaeɛ nti wonyɛ till sɛ nyame bɛtie wo mpaebɔ no anaasɛ wobɛstarte ayɛ na wobɔ ho mpaeɛ kɔpem sɛ nyame ankasa bɛka bɛrima no akoma na waka kyerɛw sɛ nea na meka sɛ yɛwei na mesan boa ma metwa so yɛgyae yo sɛ yɛba abraham a ma menkɔ bible mu bible sɛ abraham ɛberɛ a ɔnyiniiɛ no a nyame promise no sɛ ɔbɛwo ba nanso ɛba ne mma da ne yere Sarah ka kyerɛ ne sɛ ɔne ne servant ɛnna ɔkɔkɔyɛɛ even though ɛnyɛ nyame akwan that child is not the promised child a nyame ka sɛ enti ɛno ne saa ne yɛbɛfa ne sɛ ɛyɛ ɔdɔ anaasɛ obu a wɔwɔ ma ne partner ne di mu na ne yere ne nti obuo ɛnyɛ ɔdɔ ne mu ɛyɛ obuo no because bible aka sɛ yɛn submit to our husbands we should submit to our husbands it is a total proper nea ɔmo ka kyerɛ yɛn no ɛnyɛ no kwan so but ɛsiane sɛ nyame asɛm nti no wobɛsubmit whether bad or good na fa ne hyɛ nyame nsa nyame naa ne ne bɛdi nyame naa ne ne bɛkasa nyame naa bɛkyerɛ no kwan a ɔmfa so nyame naa bɛsesa no nti I thought that we just have to be submissive do it and pray to God and I believe sɛ nyame bɛbɛ mu ɛto de bi koraa ɛnyɛ nanso be submissive and do it and God will come in. Maame enti yɛhwɛ video yi a yɛhwɛ the reason time bi sɛ wowɔ awareɛ mu na sɛ bɛrima no si yɛ biribi ma na ɛnyɛ nyame kwan so kora sɛ woyɛ because of video yi a yɛhwɛ yɛ ne abayewa yi nea wafam ne kunu ɛfa ne to for so many years nneɛma bebree ɛrekɔ so awareɛ mu ebi koraa ɛrekɔ so a ɛkyɛn wei ɛyɛ right sɛ bɛrima ɔbaa wobɛgya ɔho sɛ wo kunu sei ɔpɛ sɛ ɔfa wo to enti no ɛsɛ sɛ woma ne fa wo to yo ɛnyɛ right saa na nea mepɛ sɛ meka ne sɛ ɛto da na sɛ wokɔ saa nsɔhwɛ no saa wo kunu yɛ wo bibi saa anaasɛ wo kunu bo anaasɛ ɔyɛ wo ayakayaka deɛ ɛwɔ sɛ nipa third person ba mu sɛ ɔsɔfo mpo na ɛsɛ wo hu no na woka kyerɛ no a ɛma no bebree ayɛ dini ɛwu ɛkɔ a lot of things but the only thing I want you to know is that you have to tell somebody after definitely no wo worry and wo cancel and now wo bi we busua mu a wo du no wobɛtumi ebu sɛ nipa korɔ no a wo bu no a wo kunu so yɛ dɛ ebu no na wo na makɔ akɔgu no na me sɛ wokɔ no akɔ cancel a ɔbɛfrɛ wo kunu no matter what nka sɛ wo kunu yɛ honorable anaasɛ ɔyɛ sɔfopani nti nea wo kɔm na okum korakora wobɛgyae no hwehwɛ third person mɔmmerɛ mu na ɔbɛka asɛm na megye di sɛ ɔka nso a nyame bɛka wo kunu no akoma
now the mpaebɔ nso ayɛ dɛn ate akyiri na mebɛka wo kuna kuma ma wotumi agyae ne ɔyɛ o. Ba nyame bɛka wo kuna nipa abayɛ deɛ ni kunu yɛ ɔkɛ ɔso ɔyɛ asɔre panyin. Aside so ɔyɛ nipa kɛseɛ paa ɛwɔ baby edwuma mu anaasɛ baby ɔyɛ no san yɛ nyame nipa ni a ɔmo kɔ asɔre bɔ mpaeɛ paa. Wɔbɛyi nso so kase ɔso ɔyɛ prayer warrior. Ɔka prayer team ne ho. Enti na ɛno ne saa no wo ka sɛ mpaebɔ ɛsɛ sɛ ɔde 10% bɛm na wɔn bɔ mpaeɛ no ogyae. She is a prayer warrior. Enti ade no ɔno ne mpaeɛ na anya adwuma. Na otimi di kunu ni etimi emo lesson na till now. Wasɛ na awie ansa na wɔka kyɛn sɛ begya awaware enti mempe wo bi. Mpaebɔ ne yɛ wo mpaebɔ yɛ wo mpaebɔ mu mpaebɔ. Ɔbɛ bi ɔbɛka sɛ me prayer warriors. Mpaebɔ ne hefa na wo de kɔ. You have to check your prayer. Ɛsɛ wo sisa wo mpaeɛ no. Mpaebɔ bi wɔ na me mpaebɔ 1 2 1 2 1 2. Yusu nyame asɛm na gyina so na bɔ mpaeɛ. Na me sɛ nyame tie. Because when I me nakasa me own sister. Ona kasa so oba be ware no. Osi ni kunu eni sika. Enti be ma no anya na dwe so oba ware o, be ma ne maame. Na so opo ba, na ode na ma de ba. Na me sister so no ware ye. Nti owu no no ka kire no na me sister so ye. Oni be ma no opene so. Ke de we ekwaye no. Nti opene so ware ye no. Ne maame na to ring. Anya be ma no. So no bema ni niska ti ne maame so we nyini e so ware ti ne maame na to ring aye engagement prepare ye engagement ye me sister no ho ade na e ko ma ne ba no omo ware no and na me de wo ka say me sister person ja ware e de enti because bema ni de ka say enyo no ware ne maame de say on ware ina omo ko na to ring nti ring no kra bu ye no kra ko no we tumi atofo from my sister. Ne maame ɔtwa ne maame na ka ne maame atɔ fufuru ɔde akɔhyɛ ne sister na ne maame no so ayɛ den antɔ na edu ana do no pɛ sɛ ɔne ɔba ne da ɔne ne da sɛ ɔne ne bɛda ɛyɛ ne yere nti ɔne ne da ɛne ɔde tu sɛ ɛyɛ ne yere basika nso deɛ ɔma ne bi sɛ ɔyɛ ɔma ne sika ɔma ne hwɛ ɔkɔkɔtɔ adeɛ koraa akɔ ne shopping koraa na ɔno ayɛ ne shopping na me sister nso ɔmpɛ sika no nso yɛ dɛ ɔnyɛ ne shopping but edu ana do deɛ wɔkɔkutu ne so bu pa saa iti ewo we brain no ewo motive on kwa wada sa wari na kasa woni mmema no ne maame na ewari ama nti wo ba ko hye woni nipa ban ya oye so o free he woni na wa ko hya wade ni mu sa na ma ni bebre akoso sisi omo ye omo wari a oni mmema no obi o wa brochiri na obi connecting no na o wari no so ye kristoni so o fi he nti wo ko hye na fi de oye wa yaya de na woni a wonye care of or in papi or honorable. It's mean to make country. Now, what can I woo? What's the main country? I shall catch you. They all say, and Polanity, and Bayo. What's nothing soon woo? Now, what? Not the sheriff. What's that? Be Sammy question be saying, or your pie waffle, or your prayer warriors. And the other person can say, or your prayer warriors, but on who into me anyway. Or your waffle. We say, no, friend, are sorry for. And prayer warriors no never together no na ye de ebo mpae e de man e fa out and it is only the paba one on to me here when you are sorry for people normal be normal dey mo dey I dey happen aye papo na me say nyame so e betie dey papo nti e so dey papo o ma o mu na bu na mo ye dey o mo bon mpae na me say nyame bebe mu ama. Okay, and yɛmfa ne sɛ aware sɛdeɛ ne kunu ne starte trumu one yɛhu ne sɛ bɛrima no na ɔyɛ gay ɛna ɔde aware ne bɛkata so anaasɛ wɔbɛware ɔbaa no ne feelings ne bɛsesae ɔhwɛ a aseɛ no ɛhɔ ne nyɛ ne debio nti no akyirɛ hɔ no mu na ɛbɛyɛ ne dɛ ɛno nti na ɛmaa ne kɔ saa ayi ne mu anaasɛ deɛn etimi sesa feelings ni timi sesa na say oye gay e na odi kwa aware ni okay nya meka ne say aye so obi won no ye gay obi on no ye gay agasa na odi aware na akata ni na wa be na meka sa aware na akasa no etimu po bang na okita na odi ba aware ni be ma ne be woni timu po a odi ba aware ni from the beginning dia won say na oti ekodi baby no ohun say na san ni kunu oy dey oti say bi o ye gay
ɔfa echi no ɔyɛ nti na me pɛ make an say ɔbaa no ɛyɛ mpaebɔ wobua wontumi nyɛ na wontena so nso ma onkum wo frɛ w'asɔfo frɛ mpanyinfoɔ montena ase monkasa prayer warriors no team come together pray together and me feel say nyame bɛbɛ because Bible ka sɛ ma yɛ ngyae yɛ ho ehyiahyia nti wɔka sɛ ɔno nua ɛbɔ mu bɔ mpaeɛ ɔsɛ 1 will kill 1,000 2 will kill 10,000 nti sɛ mo bɔ mu na mo bɔ mpaeɛ me feel sɛ mpaeɛ no bɛyɛ more effective nti sɛ mpaeɛ no nyinaa gyina still a ɛnyɛ a wowɔ kwanya sɛ wogya awareɛ no na wokɔ sɛnea ɛbɛyɛ a wo nso wobɛbɔ wo nkwa ho ban atumi atena ase arɛ wo ma no ana still ɛsɛ wotena ho na wokɔ so abɔ mpaeɛ no kɔpem sɛ nyame bɛti okay me need to be kase onja aware but no hwe nea wokɔ mu a na nea wokɔ mu no ɛyɛ so wokɔ mu ana sɛ okay ne saa me to be catch so onja aware but hwe ne situation nea wokɔ mu a bɛma ne ɛyɛ na yaka deɛ ne adeɛ no no a ɔdwene ho sɛ no nea me kɔ mu no me feel sɛ ɛmoa me a no decision no be taken no na we take but me no me to be kase because Bible say nya me chichi aware bu the only thing about my awareɛ no I dey egu sɛ wo bɛ ukunu afa wo chi ɛna me ma aware enko no penko a wetumi atena wade ho but sɛ me no me tumi nka sɛ onya aware onja ne kunu because ne kunu fa ne chi ɔno no ɔtena se ɔdwene ho nea me komu no fi sɛ ɛde owu ɛba no decision no be taken na we take ɛtɔ da ɛho hia sɛ woma enyi du pɛpɛso bi a wo nso ɔmadwe mu da hɔ na nneɛma bi kɔ so wɔ awareɛ mu a ɛho hia sɛ wofrɛ wo mma tena ase na woka ne ɛkɔ so ne ɛkyerɛ wo na ɔmo deɛ ɛrekɔ me fi sɛ ɛsɛ wo mma ehu sɛ deɛ bɛyɛ daakye bi no ɔmo blame ebi kura papa no ɔmo nim nea ɔmo papa no de yɛ o they don't know anything about it so you the mother no ɔmo nkɔla ne mini du beebi na ɔfi sɛ ɔmo wɔ te ase a wofrɛ wɔn de wɔtena ase ɛka sɛ sei ɛna wo papa me kɔ mu nti no bɛka sɛ bi a meyɛ de decision a me taking sɛ pɛ sɛ metwe me no anaasɛ pɛ sɛ mefi sɛ nkwadaa no nso bɛte wo ase ɔmo ayɛ dɛ ɔmo nso agree with you asɛ mother no na watwe wo ho efi bɛma no enti sɛ abayewa yi a ne kunu asɛ ne life ama ne kwan nso sɛ ne kunu na ka kyerɛ afei ansa ne kunu ne gyae no ɛna ɔso wɔde kɔ court ɛne ɛde ne kunu no akɔsama no ɛwɔ aban mu na yɛngye sika ama no ɛsɛ sɛ wɔ compensate no compensation na wɔ no ɔbaa no ɔpɛ ɛho hia sɛ ɛsɛ sɛ ɔde asɛm ne kɔ court ansa na wagye ne compensation ɛwɔ ne kunu ne hɔ no adan na ahyɛ aseɛ na ɛhyɛ aseɛ no na onim sɛ wɔn pɛ wɔntimi ankɔ court a ɔware court na ɔkɔsan awareɛ no wɔ hɔ no wankɔ hɔ no ankɔ reporting okay wo nua baa no a deɛ na wobɛka kyerɛ no ɛfa asɛm bi okay me nua baa no na mɛka kyerɛ ne sɛ court na ɔde kɔ no to me no adeɛ no asɛ yɛwie mentumi hu sɛ ɛna meka sɛ mefi ase meka sɛ mmaa no bebree wɔn mo motive wɔn de kɔ awareɛ mu mmarima no nso saa wɔn deɛ wɔn de kɔ awareɛ mu beginning ankasa the foundation was not good nea esi no ɛnyɛ ne kwan so sɛ etwa sɛ ɛdɛ ɛba so saa but wɔtena hɔ atena hɔ efi bebree for 20 good years nneɛma wɔn nyinaa atwa mu wɔ ne so wɔntumi anyɛ ho hwee afei mo na wɔde kɔkɔ sɛ ɔkɔgye bɛrima no ho nneɛma nyinaa efi sɛ it's too late. And the money to me, repair the damage now. Why the wire and to me. So maybe if you say the things is not needed, a wound here. So the nigga court sell or salmon, and I saw Virginia near the Japanese. Until why you our sell was sent a bravo, it's also send a bravo. Also send by taking everything that makes him the big man he is. I mean, I ain't anything. It will never. You sure? Me sure. Me are very sure. Because remember the baby home grandpa, Japan didn't be crowd. They say baby cry, you're not aware of. Into Kakana work with the grandpa also watching. What the mom? I said, when you go so I bet it's all right. Well, I bet it's all right, but it's not going to repair. And repair damage now, and repair that. And to me, repair. Which now so went to me night. It was said with me to me, please say.
And yet the plans same what the man. Then I can say go bringing it down. But one then what's the way you are doing? Into the say it's not needed. Then you are now it's not important. It's not important. Nearest or banana casano or ye and they say that man called me say Bemani the me cool me there I me woman and so I say a night dream. But when to me a night dream you say I'm not so it's not important. It's not important. So what do you think is important for her to do now? You see, I know. So I know first no can say on to me reporting crew man pay for because of honorable. You see I'm so company for you. No on your kasa. Before corona uncle ohuna bema no oye Kristo ni so kwa sorry. Ebi o pastor ni so for penny obetumi amana bem. Mpenifo I say ebem. Then Emma na twin na enche ni ya onye because baby a edu no bema ni jana wako bema ni jana wako nti den na onye onko penifo ni no ne ko kasa say na ni tuna aye no as osi o ye ni jana wari ono so ni situation say na aye nti omo dream na me feel so omo be mu so omo be kasa me bia to ni tuna so ma ne e so onye na wa ye wo no so ebusia asemo aware ni emu nsem ensem ni de ya na edoso bebre che se ebi wo hokra na wotia obisa ho se ye na ye ware ye se ebisa ya ho se sa ware kra ye koye na emu otuma se because omo ewre mu dada ni hu ano na omo kotru ni ma bi se ya na ye tie eche ya ye nya nwre mu ye nso ye de ebe ye sen otia se ni enye ono ni de na aba out but ye will be a one only dear to say, Nikunu ni nufo. Or will be a say, maybe mammy, Akolani nufu, apart from ye abroforian. Sunset, that time in a musminian feelings. Which you for and one, Akolani dear one, no ni be. Now don't be feared to obey back. Robert to say, I have obeyed the nufu yasha, Polea, no one, and I don't know. The only yere no obeye na yere no wo be no mu ade abechi na nim punching ba che say ya punching na ma ade ya wa ma de bana ketu akola ketu na ono nufo no nsuo ni wo mu because of ono nti no one nufo na ma ne ba no a eye ne dia sa be make us be brace na wo ka be brace kono sa but adwen a wo de power you na hu ya pa because who your ba now so me kwakọ ware. Now why is seeking information from the man? Baby, I will free near away ni papa or ya. Ugo worry bell or china say no be. Beginning like as I may come may boss me bosso. Say you have to seek for that man. Ni pana papa worry when ni papa or ya. Because so you Christo no ya was sa. Oh, that was sure ya me. No, we dia so you kasa kata weni so. Asofu dia kata weni so. Ye ni ma wo sumu ase. Aye papa bebre yesa e manu so bebre so yesa manu kom bebre wu secret on nyoma koso ni ade but ni na no aye nipa ba wakọ ware no so by no kita na wunu se nipa ni say nothing obi ko na beginning of their relationship kwa ko so by ni pie so no na me pen obe ware no okọ ware ma na ya bu our relationship na kasa na ya bu na so so still nyame yi bibi a chose be me sin na ote sin no. And so still say love for the sake of love. What is love? Love beating. I will make you so don't sir. Bible said that love is kind, patient. Yeah. It is a who worry bema beginning now no worry no relationship no more bo asum or boo or moska or yawa yaka dear ya onyama tantai obi po no so one me wano. When we now we so we worry or neneti one like or more train person worry. What you see na along the way no oba na nyem be ma no oba ba oba ni ba oba na nyem wo say yi wo a mintini ware onti ko yi nyinsan ni gu ansa na ma ware wo yi nyinsan ni gu wi a metini aware but see a wonyem de wo a ba ye kon one onu be ma no wo ba dada no no catch oba no wo da no no ankasa na anyem oba ne say so when you say no who are mean to me ware wo na nyame de kire wade also sesere ono na me ware no
Into who are in my problem, who are papa year, or worrying you are not to your and the infant says, I problem. Now, Obama say, okay, Martin may year, but I'm a hospital, yes, me for 10,000 bra. Not just say, no, or J. Now, or GB and yin said, and you obey you, according to no, and you obey yin said, or just says, come we are, or catch a bear and say, yea, no, I will not decide canoe. Aye, business be not the assured and honey and bound. Or Clinton, I may be an adult. Tina no son, or ban or a right to me as I say, or Cobo Bam, and you pull one or Cobo Bam and I Instead of poor, yes, sir. This will watch it. Now, the eye, no, they are prepared. So I right. We are so quite sure about say right, but you're not quite sure you're right. I'm quite sure. Oh no, why didn't they have sir? Because when Subai say I will keep him, son, I'll bet me I did. San Subai will be nating. Mommy, see, Nippon walks your bell. One more that. Or one about. Or see one young and son a year worry to me pennies. Yin say you year and son of one. Now you use anyway, no one worry one. Oh, yeah, no worry. And I say, who worry or worry who cry, and I say, our really no one who be one. While on one soon the best I will for our catch so you go, you didn't want to say for which it's Subai no Yamisro Yamisro say Yamisro now swing a mere own yes, sir. Inti na make an obi pia or worry. She nipan mechi nipan say the water so Yamisro, maybe a new say Yamisro nipan, obi and Yamu Yamu Kukutin, no yes, sir. Or Bam Yamu Kukutin, no castle only them upon him. As I don't have a one person, Yami, or the only one that come, as I never one. Who be the prayer or relationship because he said, by the worry, and no problem. But you said, no, me hearing to me family, you couldn't to be family. If you say your woman, and yes, sin and empty. The only starting relationship, and I'm not even round you. And so Peter Subandi or relationship, now say, and also now if you say, Yami Bow, so still, I love the person, internal who come one. When I will be, or the found to, or the bow, and me see say, or be around so power remove. Study your man, study your woman, know who the person is. We say, Yamino, Yammy Pacono, and yes, or sorry, and now they know prayer warriors, or a singer, or a shuffle, into no shuffle, and to me pano a day, or your corn, to me papa worry as of DNA different from Subai. Until so study me pano. Now we be boy, as no idea. We were our Mammy crunchy and I was a foot one would you to ye na Ebusia, our represents on the doors, and then you're born a too funny at the amount. Now, ya chichi bebre na kakranka cry a best sunny ye one by one the amount as a near mark cost our review. Ama a boo singles no. Abe to enter into it. And then Bema, a person worry crab, young guy person warrior, or junior, nema maybe, and nema maybe a papa. And Tim also for warrior, and shy and where be no banner the babayano. And to one warrior in your bed place. And until Koswa na Kaya Hona, young caught the next part of the show. I was on my car at the bar, live worship, do my dear. So now, my guest of the show, no, a mammy, Victoria's daughter, and I'll be coming, sir, any day. Now, answer now, or DM before I do my him one anymore. I was here, or one some a crack, and you to an eye to a woman. We are young to near, or funny, my be brave. Sunset. They are now leading you to heaven and Casa Satan. Echueno, many and your was as into a water tea, to move far and you toward the toe, so they are. Gina ye, over Fabi Mupa. And into my uncle, near my mammy a papa, na yet ye, they are also after one, then a mere drum, one of you to a hinefim. A few baby, na war, any. Nanso ene nyame adum ti o ma ne nsa hwe obeka se nyame e na aye mi se mame
Aquaba. Yeah. Yo, Mamma, na oka ahotrasem bi ewo busuam senia ekọ. Eden eba ne sen ansa na wudi anase eden na ma wo hu se saa ahotre ni nyina no efie busuanim anase busua no ensunsu aso bi ana ahyase ensunsu aso bi ena ede eba emo nso nkwala no so. Okay, me that say na me chia utiefo nyina. Ahwefo nyina da Ya pese me kan say. Bebre a me kai bebi a na me fi ebusuamu a na me wo. Ahokyere a na ewo ebusua ne so. Na me hwɛ na me tena se adwene ho no. Na enye bibi keke sɛ yɛsi obi ho akyerɛ. Nti ɛno ano de bi. Me hwɛ mu kɔ a me hwɛ nea me maame na me papa fie mu. Yɛnso no ɛma no yɛnso yɛfɛ mu a na metumi mu sɛ na yɛ adeɛ ɛwɔ ebusua no mu a edi ebusua no nya yɛnso no na ɛkotia yɛn mmerɛ bi a etwa mu. Nneɛma bɛn saa na wo fɛ mu. Sɛ yɛsi adeɛ a yɛkɔ mu no ne ahokyerɛ ɛtɔ da a nea yɛbɛdi mpo na yɛ den ma yɛn. Yɛsrɛ ansa na yɛdi. Mekae mmerɛ bi a me ne me sister na ahokyerɛ ni bia nso ama yɛn neighbor bi de mmɔre abrɛ yɛn sɛ yɛnka na me sister panyin ka sɛ ɔbaa na mmɔre no yɛdi ne saa me ne me twin sister yɛdi mmɔre ne saa amono no saa yɛanka mmɔre no yɛdi mmɔre ne saa. How na eja ni ho abaka na eja na kontimi nka eja ni ho na afi na ɔkɔ me sister panyin kɔ na ɔkɔ pagya na ɔde esi so na nka waka ama yɛn na yɛsusua. So by there they did more because no check did more do to be I want to know what is soon na as not a easy cry the kai was sharing so a people so much for the same thing yes so ya ya feel cousins no me and dear almost the same thing I also feel sa what them almost name sa this is an answer na ye name nti ebusua ko chibi a ye name ɛne amani a yɛkɔ mu anɛ nyame abasan kɛse a wama ne nsa so ɛde yɛn abɛdu beebi a yɛayɛ dɛ yɛdu. Enti na bibisa sɛ si wo ka sɛ efie ebusua mu no ɛyɛ mpaebɔ mu ɛne yɛyi kyerɛ mo sɛ ebusua ntire ɛna ɛyɛ saa ahokyerɛ no efie ebusua nim ahokyerɛ ne fie ebusua nim anaasɛ it's just something normal sɛ obi o hwɛ yɛn bɛka sɛ ahokyerɛ deɛ so obi afɛm. But what is so extraordinary about moma ahokyerɛ na ɛma ohun ni sɛ something generational ɛwɔ wɔ ebusua mu. Because na repeating itself kɔ so ɛnyɛ mepɛ na ɛnyɛ me maame no pɛ me maame no nea ɔmo kɔn mu ne adeɛ me maame nso kɔn mu. Na me so ɛna me nua no so yɛ bɛkɔ mu ne adeɛ no ɛna even cousins ni bi kura no nea ɔmo kɔ mu tumi sɛ wei ɛnyɛ normal because ɛwɔ adeɛ bi a ɛbɛka sɛ ɛnɛ kura mpo na ɛka sɛ COVID-19 nti ahokyerɛ aba ɛnyɛ saa ahokyerɛ ni bi na mɛka ɛyɛ ahokyerɛ bi a na ɛrepeat ne self ɛbɛ mu mmerɛ bebree no ɛbɛ mu ahokyerɛ tɔri bi kura mpa na ahokyerɛ bi a na ebi ni hɔ sukuu kura yankɔ edu beebi yankɔ yɛnim ankɔdu beebi yɛdu beebi na ɛkyɛ sɛ yɛ dɛn esi hɔ a na boafoɔ kora edwuma deɛ ɔyɛ but bibi mfiri mu ma bibi mfiri mu ma ɔkɔyɛ edwuma wei na yɛyi n'edi ɔfa ha na yɛyi n'edi ɔyɛ edwuma beebi bebree it's like edwuma no ɛyɛ edwuma akɛseɛ nanso anyɛ dɛn anfa na nkosi aga ɔkɔ ɔde ne nsa pan na ɛba otu kwan kora ɔba kora ɔde ne nsa pan na ɛyɛ dɛn ɛba otu kwan na hɛyɛ anaasɛ na bi ɔkɔ outside wakɔ si kora da. Wakosi kraba ma ọba wanfa hwee si ọkọpọ no so to the sense that ọkọ ẹkampo na nke yẹn nyame a owu wọ nso ọba na ọsọ odu port na yagye ne nneɛma nyinaa na ɔde ne nsa pan aba nti ahokyerɛ na meka na ɛnyɛ ahokyerɛ a ɛyɛ bibi normal kɛkɛ ɛyɛ adeɛ from generation na ɛyɛ nsonsanso a na ɔmo kɔ mu a yɛn so no ɛma yɛn so na yɛ kɔ mu bi yɛ sukuu kɔ mu yɛ dua ne die mu yɛ upbringing it wasn't easy. Na in fact nneɛma ɛkɔ so but ɛnnɛ meka de hyɛ nyame anuonyam sɛ wakye yɛn efi ebusua kontokyi mu
nti beebi a medu nnɛ a nyame ayɛ m'adom a mede apawa apie no ɛyɛ nyame abasa ne nsa ɛde me afi abusua kontokyi mu na ɔde me esi nti ɛdeɛn na ɛbɛhyɛ wo nkuran aside ahokyere nyinaa akyi woanka sɛ nyame wɔ hɔ na yɛsom no nso wɔ ma yɛdi yɛ ho kye yɛn anaasɛ yɛde yɛn ho esi wɔ sɛ yɛsom ne nyinaa yi anka me maame ne me papa de nka sɛ oyi ɔmo fi abusua kɔntɔnkyerɛ nim na nka yɛn ho tɔ yɛn nso yɛbɛfɛ mu the same thing ansana nti na ɛno ne saa no dɛn na ɛhyɛ wo nkuran ɛma wɔde wo ho si wɔ sɛ mewɔ ne ti bɛto nnwuma yi nyame ayɛ nyame adwuma. Okay, ebusua no bi wɔ na wodu beebi a wɔn nso obi yɛ obɛgyina gap no mu ama wo abɔ mpae etumi etwa saa nnome no efi mu ba nyame adom nyame bɛyi yɛn efiri mu ɔde yɛn si hɔ sɛ ebusua no bi ti even though yɛ wɔ ti yɛ esi wɔ sɛ ebusua sɛ yɛn esan sɛ ɔde mmerɛ na ɔde yɛ n'adwuma nti no mmerɛ no dui ne sɛ nneɛma sesa no ɔfa yɛ so not only me but my twin sister nso ɔno nso yɛ mpaebɔfoɔ. Yɛ twins ɔno nso yɛ mpaebɔfoɔ a wɔnim nyame nti gyina gap no mu ma ebusua no nti ɛnnɛ no ɛno na ayɛ agye yɛn efi ebusua kɔntɔkyi mu a nnɛ wɔyi efi saa apam no mu ayɛ yɛn nipa foforɔ ɛno na yɛ ne nkuranhyɛ na ɔno de nnwom foforɔ ahyɛ ne mu ma na nnwom no ankasa no na ɔhaw ne amane a yɛkɔ mu no ɛne na nyame de nnwom no because ɔhaw no bie a mekɔ mu no ebi wɔ mu na nyame ma no nnwom ɛwɔ saa ɔhaw no a mekɔ mu saa na nyame nso yɛ nneɛma foforɔ nso wɔ m'abrabɔ mu a ɔma me nnwom ɛwɔ saa testimony no ɔde ahyɛ me mu ɛma no na ebi nso ɔma mpaebɔ mu nso nyame yɛ de ɔma me nnwom nti ɛkwan ahorow bebree so a nyame ɛfa so ɛde nnwom ɛde dom me most times no ɛyɛ ma ho kyerɛ bere mu ɛna nyame ɛma me nnwom ebi wɔ na yɛayɛ yie nnwom wɔyi ne efi ɔhaw no mu na ɔde nnwom ahyɛ me mu. Oh, okay. I see. And so mommy, albums are now they are out. Okay, so far 2 years. Singles need to know so you're single. Me single last 2 years. Nyame adom ɛna me de my power back. I think I'm actually. And you only told me me toy ache yi so many years. Yeah, sorry, kwa na me join me praise and worship me at here. Nti nyame adom no didi mu saa 2 years ago. Me de power no eba abonten shebre yefo ne awurade nti so far no ene ne me first album me de aba abonten shebre yefo ne awurade eno ekuta mi eno mienu na ɛwɔ so ejaw ye gungun na more than conqueror. Oh, okay, I see. Nti na no wey na your first CD or the aba out. Album ne de asɛ nso album ne 2 penny. 2 penny also. We sing 2 singers. And now they are out this year. I see. Wow. That is 2 years ago. 2 years ago. Now, for me, after the 2 years, throughout this 2 years, now they way by and what do we buy after that? No, and then na esi quantity I won't find 5 you my. That's say you to one. Baby na eba. And then I would get in Kenya and can say, portfolio one day about pints, but I'm assuming some relative you. Now, we now, that's what for 2 years. That's and it's a portfolio one day, but it's so it's a media, and to the year we train me in Yame Ekano. Message and I'm the mamma, and no SME good upon one so. May prepare her and maybe. So I make an yammy or the embrace nor the yanadi. On 50 and for ye baby, there be. But the embrace or the any juma. This embrace we are meaning to be family payment and Cassami Quayden, the call to and you. This and Yame ama message. And I say Yame and the mere for you so I said, made the middle and you ever about me. And you need to be brave, but a new time I said, made the bar for it. It's not because you will. And then I hear our brother who might say, when you cry if you young on why you shrunk, will be swimming in you, the American seven that say. And boy, you to grandpa made the about wanting which they say, and we if you was young on to you. Because I told that, the opposite way you will be swimming into me, and Cosso and me. But he made Yano, Yame Anton, it to me, I think.
abaso. The day of the launching, it wasn't easy. And Nyame ma get a pain. And after that, no problem. Nyame buso eye nneɛma foforɔ ne adeɛ ebi a mete Nyame movie eguso eye nsɛnkyerɛnne ne adeɛ wɔ yabrabo ebi wɔ na afi ne ba bepie na nipa bi ewu sɛ ampa Nyame na wayɛ nti Nyame de wayɛ bebree tumi krampo no ya me yare yɛ ne adeɛ operation ne adeɛ a me go through na ka me fi sɛ nka me wu nanso Nyame abasa yɛ kɛseɛ. Our God is too much. And we boo we kick you, we start you and go silent. I tell you, hey. And as a body show where you now body and just speak and who show communicate and but answer what I need because now I will move and easy. And on the main experience our also a film and a wash here a be a dear my and on tina neck near Yamia no. Any Nyame apagya na aba besi saa pray eno na ahye ne kran na ne wo pese wo ne wo ehye na wo ne wo efo ko doma hemwa nanim na o ka wo kinti bo modin ase wo beka ne ho bebi awo bi aka ne ho na unyi Nyame aye na asa edu asamre na ese wo sa bebi awo bi a no fa hankechi na him na sa de ese wo koto form na wo de Nyame ase yi Nyame aye no na we de ayeye ama ono ti asefo nya akopota se bibi bie ni ho a ebetimi aboa me no mielu enka sa papa na wo boye na ho eno betimi abo enti yenka mra yedwe yejai platform no ama ye maame na woni yen afo akọ adom ahengwa ni maame over to you. Yes. Akọ na bi ayeye afo ko Nyame oho ya wukɔm biara mepɛ sɛ wo sɛ Nyame ɛwɔ hɔ ma wo na ɔdɔ mandarababoshe katarababa na ɛbi Jesus ɔdɔ ɛbɔrɔso ɔna Yesu ɔde adɔre Oh no, amoroso, oh na, yes, oh diablo, oh no, amoroso, yes,
Yes,
Let's go,
It's
I am sure say ewie ana no pay baby biara wo ana nwure baby biara wo behwe time bia wo behwe ye bia when you be afi Amen. na wo so ubedi adanse Amen. ubedi adanse ne wo fa mu nyina se mommy ene na sefo enu mi eda wo so eye ahochire mu odin na so ono ene nyame yi ono ne twin sister efie busua kontochie ni aye omo nipa foforo na wo de ade na nyame wontimi ye mommy nyame nhira mo nyame nhira mo papa na wo koso anya wo kese na wo koso amfa mo kwado mu saa na nipa nhwe mo so emeya dansidie e wo wiase afa na nyina ebusua ene aha ene ye beja mo esi koso ana hwe yen life na de bia ye de mu ben nyame ahingwa no se wonim se wonni time ma wo ho a wodi konyame anim a wodi tobo na time bia obenya bia no emretia wa bia obenya bia no hwe yen na ye beboa ama wakwa adom ahingwa ne na nsa na ye beba mo mi akọ no wo beja ne number se ne be ya obi epe o epe no won event so anase birthday bia na bibia wo betimi invite no na waba eni omo ababedi djuma fefefe na obeye hira sa ube invite no program ase a uno ho kra hira kese e de ma mommy o number say we are ebetimi we are wedding anase adore anase we event bia sorry program betimi nyame was 0246 52 36 11 any MTN number in Airtel 026 1806 and 889 026 1086 889 and MTN in MTN 0246 52 36 11. Thank you Tina wasumwa bibia we ye bia apart from a disco and a club and no dey ofre yan yemma ezropa ba nya ka nyina yi ase o hifa ofre yan ye gina mu dopo e de mama sa e wusia dia mi di tumadi e wutia mi dia ene akosu akoko a anta aka apa makramu da sene message ya